Abusuafo ye mamu nyina makwa aba the kingdom of Asante so. Said ye munim ye no ye hia se ye amamre amane ene abakosem. Ene nso ya sanso atenase. Nene ya desua ye besua no. Ni nyina ne se woba no Asante mamu a ye nim se eye ntonton ene di kro bia so. Na ye bisa se bibi betumi asi ama nton mienu bi di se aduana ana oyekwo edi kro ba so ama no ayeye ana. Ene ye ne teacher atenase. Nana Osei Bonsu Sarfo Kantanka dodo na efre no teacher Kantanka oye pedagogist monarchical historian osanso CEO of Asante Community Foundation ye no atenase aye bebisa no amana kyerɛkyerɛ sɛ dia ensem no etie wo be subscribe YouTube no the kingdom of Asante wo Facebook the kingdom of Asante midin de Nana danso me da me ho abatiawa me bapɛ mini teacher be hye nkomo na se. Teacher, yamu akwaba bimba the kingdom of Asante so. Meje so eburu. Teacher, wadaru ma memisa o. Ya fa nton bi te se oyoko a. Ekro ben na oyokofo ediso. Yo, ya ka nkura a ntonton diso a. Ya na emuche. Okay. You know, aman hene enkuro na abrempon kuro na sabe anyado edikuro fo kra nkuro. Nti ye fa ye bedika bobo aman hene no nkuro no na ye de abrempon nkuro nso atato. Okay. Nti wo kan ayikofo nkuro a wo Asante mamu a ene na ye kan Kumase Dwaben Bekwai Kukufu Rawra Amanten Obogu Jansa Jadem Bana Sekwa Badu sa aman hine nkuro wi no Kenya se ewo kwabre. Okay. No nye oman hine. Okay. Oye abrempon ti ye ka abrempon nkuro nso aka aman hine ne de no ho a. Okay. Na ebetumi abobon nkuro bi te se Kenya se Mamponten. Okay. Edumaka se kese. Esreso sewua ahinkuro Jansa oman hene. Okay. Na nzema ewo Kumase. Okay. Seche Dumase Dadiase Abrem Pankrono. Okay. Edumasa wenum ebinasi akwa. Okay. Ohima kokobin. Okay. Ya nkrofo frɛ no ahenema kokobin. Okay. Abadwam wenum ayikofo nkrobi enti bi nyane nyina ɔde osopa nti kakra na metimi aka bi nie. Okay. Teacher yedase yerhwe adakofo santon no nkuro be no mo nso omudi so ndi ye fa adakofo nkuro nso a ye fa wo mo aman hina ebi ni nsuta kontrase bechem. Okay. Dikoma ndi dikoma no ewo Eastern region. Okay. Na bechem nso wo ahafo. Oh, okay. Wo ma aman hina no na yaba wonum abrempon so abrempon no ebi ni akyeremade akokofe ayeduase. Okay. Asaman ntonso. Okay. Bankame. Okay. Dromai so. Okay. Enti womun so abrempon nkuro no nso ebinie. Oh, okay. Yes, kakra meka na ye sebe ya obi a be kwa kope ne de. Oh, okay. Na jeze kuro bi a wo so bi a no kakra na wate dodo no a wo de ya modi no nso kope se wo de na wo fa he. Nso kope wo de. Okay, teacher ye da ase. Ye hwe
obi ti se breakthrough eno nso breakthrough no so nkro ben na saa enton no omudi so yo ya fa breakthrough a benya mampon okay benya amoafro dankranya domiabra ofuase mpasa so wenum so ye amanhene binumu a worumu enton ani breakthrough okay ye ba o mo abrempon so a ebetumi akase ayase ahensan abontem bawro afigase jamase apa hwidiem atasoma so seniaja kodi ekrom mprem tiuba bi donyina yonso okay cheche biase okay nintin boben ya no ben mampon wenchi ya ewo asante achem okay asenema so kan ho echem daye ya eno wo kwa bere okay krobo ya ewo ben mampon okay krobo ena krapa turuba okay edudwan baby di se wawase okay nti wo de we nso ye abrotwufo nkro no bi okay sabe wa nti wudin a enkyere se wonka ho so kopɛ wo de nti wetumi akɔpɛ okay teacher ye da ase ye hwɛ nto bi te se ɛkɔ na ɔmo so nkro be na ɔmo so di so yo nkro no a ɔmo di so no dɔso okay nti ya na me pese o ye nkro binumu a bia ɛkɔ na fo di so nti ɔmo kropon ene fomena okay ya adanse okay yo asokore yo brekum yo akodie akire nsua okay tu abodom Kenya ase number 1 and 2 okay omo kana Kenya ase ewu adumase ya no nso eben sunwan yo yi osomtwe asaman okay we no ya amanhene okay ndi ekonafo amanhene no bi no ye ba wo mo abrempon so a ye wo asokro mampon okay nkwanta kese wi amwase kona hemai asem okay asanso banka okay anasa banko okay banko mom anya banka na evenze adangomase soko ban jansa okay ana dwunase okay dwunase sechere emna okay aferi okay fade okay aboaso hiewu ofuase kokoben okay ofuase kokoben okay na ayi aferi okay fufuo okay pechi dida okay dida no wo nsuta nchen ho bokanche bokrom okay achiase jene okay okay bomso apatrapa wono okay enti sa omo abrempon enkuro no so eno so ebini okay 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 teacher ye da sapa ye nhwe nton bi ti se asona fo nso omunkuro no bi a omudi so no bi ene de yo se omo nso asona fo nso wo omunkuro ye kan sebe nye asante mamunko
Okay. Bi o kra ya kan se wo no mo piesie enni Asante mem. Okay. Nanso se ya ka se firi Asante mem no. Yem fa de ben ye. Na etimi akai. No crepa. Nti bi ne asonafo no wo mo nkuro amanhene nkuro no bi ne adweso ofenso manso nkwanta beposo ofuman hwediem nsoko yamfo omo nso omo amanhene no bi no ye ba omo abrempon nso a ye wa krofurom bonwere adwira konongo odumase tano odumase bepase abrakaso drobonso tuabodom tuase pachi number 2 asotwe bosore sraso timpom kote asakraka kokobiante buadi donaso hwereso ampabame onwe kantinjire adunku paakoso besiase bosom cheche sabin akurufrom feyase manso atwede ene de keka ho enti omo no nso abrempon ne omo amanhene no nso bi no sija das pass wa kire ya asonafo de se ye hu asonafo de ya ne ye nhwe aduana enso omo so nkuro bi a omo so edi so ene de yo ye kan aduana nso a nkura ye kekan ebi no de bebre to da bi kura atimi yese we no se ye ne do so pa we no so obi an so nheda enko kan nkuro no enti ya na ye se aduana force ye ne do so pa asuna force ye ne do so pa ko na force ye ne do so pa emom ye gitum se nkuro bi wo ha o mo ankasa gitum se o mo no so to enti e ba aduana nso a ye kan o mo amanhene no bia ebi ne asumnya kumawu ago ayi tepa kwa man dinyase bompata goso jape kurum atwea ndi yeba aya womo enonom no ye jape kurum no besi jape kurum no amekeka aye no ne maaban onomo eye amanhene na ye pe omo abrempon no bi nzo a enso ne atwea abodom makro makro omo ayi no bia ye fa ohwimase kukuo kukuom kukuom no eye omanhene odumase number 1 a ewo sunwan onso omanhene na o mabrempon no bitise abrade no wo kwabre onso ono ye obrempon onye manhene ntotroso manhene prime manhene abodom obrempon enti
kuro no ebi keka ho ara okay ne se ahensan okumase okay tetrem omu nyina ya aduana amoaten gyache okay okay achiase kaase okay mansumem wakose okay banso okay asabi abono okay mfensi esanse bontimfo breman okay dote krapa number 2 okay moyure wadi aduma kase okay da ba okay bo man nkawe penny okay nsu atre beposo okay anya beposo ye ayi asona okay bepoa okay okay wonmo so abrampo ni omu amanyene bi no okay de afrafre okay yo teacher what say aduana yerhwe abusuakwa bi de say asene samton no mo so omunkro bi a omudi so ene yo omu so sere edi ka kan no wonmu ewo konfano chikurum ho ye aguna okay wo ye manyene okay ye wo ayi wanchi okay ye wo buno okay onso manyene ye wo nkransa onso manyene okay ndi wo manyene bi nie okay na ye fa wo mu abrampo no nso a ebi ne ayomso esieni mpon okay ayi amakom okay antoa dompase kofiase okay maduma okay kwamo mpatase okay bamai okay eputuoja kwano okay adesina okay jese wo monso de no ebi no okay nti yeguso ye asene no se ebi nso ne esubua okay sunwane emem okay omu nyina ya asene miensen ya America ne sisi ye amanyene okay ena abrempon so bi ne ekoka dada no ayakeka no ho a ebi nso ne echan okurum ene asenua okay asenua no ne echan okurum na ye o ma ekuro baako na nso enifa ako okay yo teacher ye that's a power ma ye hu asene abusua no omo nkura omo ediso ye nhwe nton bi te se asachiri omo nso nkuro no bi a omo diso ebi ene de yo ye ba asachiri a omo de omo nkuro nhyeda noso okay omo ne oman baako a ye betimi ayi nton baako a ye betimi agiatum ya omo ankasa gitum so omo nkuro enoso sebe omo ni oman hene kura asachiri no ada ho ni nyina wa Asante memu no oman hene enim ntino omo PSC kura eyobrempon omo PSC ni akorokire omo nkuro bi ne apeadu ben kumase abofo ya ewo ofin so bobrase ya ewa danse benim ya ben mampon anase ewo mampon memu odumase ya no so wa danse na atunsu abo ya no so wo kumase omungro no so bakakra mekai ende ini teacher ida so pa wa me hu asachirifo nso ntoni bi a omo so edi so yenhwe eku yenhwe nton bi te se aguna yo you do aguna nso a omo no nso
kuro nton a wɔn nso wɔn ni amanyene ɛwɔ Asante mem edika kan sɛ wɔn piesie ɛne dankyira na wɔn nkuro no ana wɔn abrɛmpɔ nkuro no bi ne tafo suonyo bɔdwesango nkawie kuma ehwa trede moman maswa kodie amoako breku jakobu abontem ya ewo mampon ankase asokwa paakoso bonwire denkyira bonwire denkyira enye bonwire de asona na bonwire ho no kuro bi hyem frɛ no denkyira wɔn no ɛyɛ agonafo na aboabo bojare bebere ndi wɔn nso wɔn nkuro ni sɛ agonafo ɛne asekyere deɛ wɔn ni amanyehene dabi enti na wɔabɔ wɔn nkuro okay teacher ɛda so pa ma yɛhwɛ we abusua baako anase nton baako ebetumi aware saa nton na anase yɛmfa bi sɛ aduana ni ebetumi aware aduana ni ama na yɛ yo ansa na yɛbɛba no so no yɛnkae sɛ ayi mienu yɛ a yɛka sɛ wɔn ni amanyene ebetumi ayɛ biribi nti ɛna abasa ɛyɛ agona deɛ ebetumi asisupi sɛ yɛ amanma no yɛanhyɛ da ama wɔn amanyene kyerɛ sɛ denkyirafoɔ ɛyɛ ɔman a wɔn na agona no wɔn da no denkyira nso yɛn nyinaa yɛbɛgye atum sɛ ɛhɔ ɛna Asante ne di ako a na ɔden paa enya amanyene enya ne fa ahodie nti sɛ wanhwɛ yie na ɛnɛ deɛ betumi abobɔ amanyene na kane tete hɔ no ya denkyira no pɛɛ sɛ wɔsan ɛbɛgye ne tumi firi Asante hɔ no ɛna wɔbobɔ amanyene gu mu a ɛyɛ sɛ nka usumu ho fidie nti megyiri sɛ ɛno bɛka ho nti yɛba wasɛm a na wɔbusa no so sɛ aduanani ebetumi aware aduanani ama na yɛ nton baako deɛ yɛnya edika ka sɛ nton no na abusua no hyehyɛ mu busuani abusua ntimi nware abusua nton deɛ betumi aware nton yɛfa aduana sɛ ya wobɛhu sɛ yɛka sɛ aduana no nkyekyɛmu wɔ mu yɛ yɛwɔ atwea abrade nyankompa sakyi ɛna nyanyo enti nyanyo ni ntimi nware nyanyo ni ɛna abrade ntimi nware abrade ɛna atwea ntimi nware atwea na embom wɔn nyinaa yɛ aduana ho ɛnso atwea betumi akɔware ebia abrade nzo na wɔn nyinaa yɛ aduana enti we kyerɛ sɛ nton baako deɛ mbetumi aware na embom abusua a hyehyɛ nton no mu ɛne mu ntimi nware mo yɛmfa no sɛ atwea ni ɛne abrade ni ɔmo tu kwan akɔ baabi na bia baabi ɔmo kɔpɛ na ɔmo nim wɔn ho na sɛ ɔmo ware na hwehwɛ mu bɛda adi sɛ ɔmo yɛ abusua saa asɛm no deɛ na abusua no ɛbɛyɛ yo sɛ abusua kɔ hunu sɛ abusua korɔ no ama wa mo ho a ɛne nananom eyi ano musuo egu awadeɛ no sɛ nton ne nton na aware deɛ a nton korɔ no amu na aware na nyɛ abusua nkyekyɛmu baako ya mo nyina mo fire abusua no mu baako a ɛne ɔmo pene so na mmom si ko hu sɛ nyankompasagye ya wɔwɔ aduana san aware nyankompasagye ya ɔno so wɔ aduana deɛ a ɛne ɔmo hunu a mo awodu koraa a ɔmo bɛgu awadeɛ ɛda sɛ paa teacher yɛnhwɛ ɔmo a mo di agyadeɛ bi te sɛ bantama ɛne asafo ɔmo nya ntɔn wɔ hia ɔmo didi saa agyadeɛ
Yo okani ba bia de wo nton ya wo dom na ayi wo mo de na wo kan no ye di free eja fam nton no aye bobo ni nyina nton bia ye o ma me fam moja enna ntron enso ye o papa fam yo papa busua o papa sunsum anase ne honhom anase ne kra ndi ebusa se wudwa kra ben no ye ka busumuru busumpra busumpwe na wudwa obo nton ben nje se ye ka abusua asam no ye moja no wo mo di ankonwa bi wo ha e wo Asante mamu a ye de ye papa honhom anase sunsum anase ne papa fam ene yedi no na ye papa fam ye ni no wo ye papa fam abusuam yedi no ye papa fam kra krabo nti bibi de bantuma enye nton ene yedidie yedi kra ene didie nti kra no ye o papa fam nti ese do baba be di ade no wo ye ba anase wo a wote so wunua nkasa wunua anase wo papa ba wo mo no mo di sa nkonwa no asafo de mienu ebetimi aye wo ma me fam ana ebetimi aye wo papa fam asafo nkonwa no na bantuma de wo papa nko afam enna edum nso papa nko afam tija eda sapa se enenso oni yen esuade TikTok and X baby a ye wo ho we hu Instagram social media handles no baby a the Kingdom of Asante midin de Nana Danso wada ma mun subscribe na mun share infama yen enne ye ne teacher Osei Bonsu Sarfo Kantanka oye pedagogist and a monarchical historian wa bin ewo eye ahinsem ene abakosemu eyie pa eti ene ono na ye ne no ahwehwe nkomo ye basa nso aba ne nche biem da foforo na ye ne no ahia bidin ade Nana Danso ha eye the Kingdom of Asante yakra munyina.